Ɛnɛ obi ba maame, obi ba maame asamankwa wa me. Ɛnɛ obi ba maame, obi ba maame asamankwa wa me. Ɔko mpɛtɛ bi a maame nsie, ɔkɔtɔkore dade a yɛmmɔ ne kakyire. Me a na nkadofoɔ atwa me ho ahyia, kane me kɔ adwene kɔ nyina, nanso na me sɛ ogya wɔ aworata. Weinom nyinaa ne firi deɛ bɛn ɔdoma nko wuo na adi ma aborɔ. Yaa no obi nso me mu o, ɔma ka nsensɛn mu. Ɛno kɔmfoɔ yɛ akume, wodo mɛgya ahennie, ofi buo de bɛda sɛnie. Ofi ameyawe, ɛnɛ de adeɛ atɔ m'ani, oyifoɔ ne wan. Ɔfa kɔɔ paa ee, osi atwi bu ase akoe, ɛno kyerɛ ee. Ofi amu biesie, amada nsoa, obi ba amomae, asamankwa waayɛ. Ade te me a medi n'akyi over 10 years. Mene Nana Mpadu ato nnwom over 200, 300. Me na meto African Band high pitch, meto lead, meyɛ biribiaa. Enti abrabɔ mu anaa biribiaa, me wiase a menam biribi a meyɛ biara, Nana Mpadu made me. Nana Mpadu made Prince Osei Kofi. Nti dɛ mewerɛ aho paa, magyina me papa no hɔ masu sɛbio me papa a ɔwoo me ankasa wuyɛ no, mansu. Ɛnɛ mewerɛ aho ɛfiri sɛ Nana ɛna ma me ɛbɛyɛ nnipa. Ah. Sɛ Nana meyɛ prince, Nana na to me prince no, wɔyɛ anwontofoɔ hene. Na nyɛ anwontofoɔ hene sɛ wɔfa too no so, yɛyɛ competition ɛne yɛde maa no. Yɛde maa no wieɛ no, kyɛ sɛ ɔno nso bɛfaa me, kyɛ sɛ ɔmaa me prince no, Mr Only Your Voice, everything. Saa na teɛ. Oh, menim sɛ ebinom adi kan, ebinom adi kan ɛwɔ m'anim, na yɛyɛ anwontofoɔ no, obiara gye ne ho di obia. Na yɛkɔ African Brothers mu di a, yɛn yɛ die mu di a, medi me papa Kwame Mpadu ade. Me menka sɛ obi mɛpere bɛt meyɛ prince deɛ ɛwɔ African Brothers deɛ, sɛ Nana ni hɔ a, mewɔ hɔ. Ae, ɛnwom no deɛ, ɛyɛ asɛm kyɛ sɛ ɛnwom a na mepa metaa pɛ paa sɛ abusuafoɔ aha me, wɔdi m'aborɔ, ɔpɛ biribi ayɛ me, wama mabɔ asesa. Ɛnwom no deɛ, ɛdɔɔso sɛdeɛ mo ara mu nim no, ɛdɔɔso, nanso so ne nyinaa ɛyɛ me dɛ. Na mmom ebi wɔ hɔ a meka sɛ mekeka because me ne Nana ebi a masu kakra deɛ, but mɛtry. Ɛna meba no nso na meyare. Me nua panin Owura Ɔsan ɛna tie yi African Brothers, mene ne mmienu ɛna bɔ African Brothers ɛkyɛreyɛ. Jacob Ɔsan, wɔn ɔbɔɔ guitar, African Brothers guitar nyinaa. Nana nnwom bɛyɛ 800 no, me ne Nana nto nnwom koraa nso, me ne ne to bɛyɛ 300. Na mopɛ sɛ meto ba, mɛtry ahwɛ.